ne Nyankopɔn adom a ɛtra nteaseɛ nyinaa soɔ no ɛnhwɛ mo so Kristo Yesu mu ɛna anwummere. Amen. Onyame ba ogyidini a wanya akwanya na utie onyame akoa Franka Ntwi. Yɛda Awurade ase sɛ ɛne nso wabie kwan bi sei ama me ne omienu. Da bia meka sɛ nyɛ nnipa nyinaa na anya ne sei, na mmom sɛ me ne omienu yɛnya akwanya yɛwɔ home mu na yɛbɛtie Onyankopɔn asɛm a yɛmfa aseda ɛma Israel Nyankopɔn no. Amen. Ɔdɔfo ne den so Onyankopɔn ɛde ama me sɛ me ne wo nkasa mfa sɛ ɔbaa ɔhyɛ barima ase. Sɛ ɔbaa ɔhyɛ barima ase. The woman is under the man. The woman is under the man. Brofo kasem, poto kasem no. Sana kwasi broni ebeka no. Yo, ipacho video ni nwa etiawa. Abruso na 10 minutes, 11 minutes. Na osime no nkasa emfa oba se ohye bema se. Na yebedi kan kenkan nyamia bema se. Na yebedi kan kenkan nyamia sem. Na yebiebiem ni apense mu. Ni ahwe de ntia ɛwɔ sɛ ɔbaa ɛhyɛ barima se. De nti na ɛbaa saa na yɛhunu a ɛnemmere mu ni deɛ nsɔre binom ɛne abusua bi mu no ɔmode pose ana position no ama ɛmaa bie na ɛyɛ ne kwan so ana sɛ yɛde nyame asɛm toto ho a ɛtwa yi ana show Israel ma mene umie nkɔ Timothy ngoma a edikan itra ɛyɛ mienu na yankinkan free du baako ekopim du nine. Timothy Paul ngoma ochokoma Timothy de kɔbɔ no kɔkɔ na odi kotu ne fo no. Yedi kan no ochokoma Timothy de kɔbɔ no kɔkɔ na odi kotu ne fo no. Yedi kan no yɛbɛhwɛ etire mienu hɔ. Na yakinkan free mu edu baako akɔpem du nine. Pacho Asante Twi no Atifi asɛm sɛ na medical ka sɛ ɔbaa hyɛ barima ase. Nkonkron nam osmafo Paul so ɛna ɔkyerɛ nsɛm na ɔkyerɛ nsɛm. Pacho Asante Twi no na making kan no. Ɔse ɔbaa hyɛ ɔbarima ase. Du baako no ɔse ma nye ko nsua asɛm no ahobrɛaseɛ nyinaa mu. Ɔbaa deɛ memma no kwan Paul na ɛkasa no. Memma no kwan sɛ onkyerɛkyerɛ anase oni obarima so na mmom onye ko efrisɛ ɛdeɛn efrisɛ ɔbɔ Adam kane ansana Hawa readi hɔ du nine no na enye Adam na wɔdaadaa no na ɔbaa no na ɔdaadaa no a ɔkɔtoo mmara Awurade ehu yɛ mmɔbɔ na Awurade ma yɛnte asɛm yase ipa kyɛw me ansana mɛtoa so no. Unse asɛm yi obi bɛka sɛ Paul ne kan enye Yesu Kristo na Yesu kasa metie na Paul de ɔkasa mentie obenyansani yɛbɛka kyerɛ ne sɛ ne ɔsoma Paul no ɛyɛ hwan a enye Yesu Kristo so okenkan book bia na letter bia Paul kyerɛɛ no a wobonse ahyɛseɛ no wɔse Paul apostle anase Paul osmafo Paul onam Onyankopɔn honhom kronkron tumi so ne nadom so ɛde abɛyɛ osmafo ɛkyɛ sɛ Onyankopɔn na asoma no sɛ ɔnkɔ amaama mu nyinaa ɛnkɔka n'asɛmpa no enti sɛ Paul kasa Yesu Kristo na edi kan ade ama no anase wɔn kronkron ɛna ade ama no eduru baabi Paul no ka sɛ we di enye Awurade o mmom mia na America ɛfa awareɛ hɔ side no ɔse we di enye Awurade na ɛka na me na America so ba efri saa nsɛm no Paul ɔno amfa ne srem ana wa mo ne srem anka asɛm bia na mmom Awurade kaeɛ ɛna ɔkae na ɔkyerɛkyerɛ mu koraa eti me nua dɔfo yɛbɛkɔ nsɛm no so mepakyɛw yɛnyinaa yɛhunu sɛ ɔse ɔbaa deɛ ɔmma ne kwan so ɔka sɛ ɔmma ne kwan na kyerɛ sɛ Awurade Yesu Kristo ɛna de ahyɛ n'ano sɛ ɔnkɔka nkyerɛ Timothy sɛ asafo yɛhunu nsɔre bebree amemma kwan okoka omsi those days Paul nombre so mfiempi mienu achi nti na nneɛma nsesa yɛnsesa ipa chonsem na nsesa Nyankopɔn se me mountain aseɛ sɛ
onyame asɛm ntwam da biara da enti wo sesa no a sorry enti wo sesa no a wasesa onyame asɛm obebu ufo ɔse emfa asɛm bi nka n'asɛm ho na wamu so ɔtorofo Proverbs ɛna ɛka enti menka sɛ akyɛ na sei na yɛwɔ mmerɛ foforo mu na yɛwɔ modern word woka saa pɛ wasɔre akyi onyame ne n'asɛm onyankopɔn nso asɛm se ɔse ɔsutie ɛyɛ kyɛn afɔrebɔ ɔsutie ɛyɛ kyɛn afɔrebɔ sɛ onim Saul a na ɔtaataa David no ɔno ɔyɛ bɔne ne nyinaa ne sɛ wantie onyame asɛm nyame se okɔ a kurom hɔfoɔ no kum ɔmo nyinaa ɛmmoa wo nipa wo mmaa wo ahoɔfɛ wo kum ɔmo nyinaa san sɛ ɔmo yɛ m'akyiwadeɛ nso Saul kɔɔyɛ no wanyɛ sɛnea Awurade kan no ɔmaa akɔnnɔ ne wuraa no ɔmaa akɔnnɔ kurom hɔ akɔnnɔ ne wuraa no nti wanyɛ na ɔde bi baa ne kurom ɛhɔ ne Nyankopɔn hu sɛ akoa no wantie m'asɛm Saul no wantie m'asɛm nti Nyankopɔn kan sɛ m'anum ho sɛ mede Saul esi ɔhene Israel man mu Israel man so hene wei deɛ me nuam de bɛfam nti meka akyerɛ mmaa nyinaa ne mmarima nyinaa ne nsɔre ahodoɔ nyinaa sɛ Bible sɛ ɛnɛ da yi woasɔre a wama kwan sɛ ɔbaa nkyerɛkyerɛ ɔbaa nhyɛ ɔbaa bɛrima nhyɛ ɔbɛrima ase bɛrima nhyɛ ɔbaa ase no Bible sɛ saa kɔ w'akyi na ehunu sɛ wafom ipawkyɛw bebree wafom paa yɛntie ne ɛtwerɛ ne ka no asafo bi mbɛka sɛ yɛde yɛ mmaa yɛ worship yɛde mmaa yɛ nkyerɛkyerɛ ebi a ɔbɛbisa sɛ ne nti ɔbaa no nsɛ sɛ yɛ mbɛka sɛ yɛde yɛ mmaa yɛ worship yɛde yɛ mmaa yɛ nkyerɛkyerɛ ebi a ɔbɛbisa sɛ ne nti ɔbaa no nsɛ sɛ yɛ ma no yɛ hwee wɔ asafo no mu a ɔbaa adwuma wɔ hɔ ɔbaa n'adwuma wɔ asafo no mu wɔ hɔ obɛtumi ayɛ ɔhyɛ obɛtumi ayɛ deacon wɔ soro ahyɛse no Nyankopɔn kan ɔse sɛnea wayɛ nti wo kunu bɛdi wo so ɔka kyerɛ Eve eti Eve nso Eve asefoɔ nyɛ mmaa ɔne ne ɔbaa a wɔyɛ maame a odi kan nti ne aka nyinaa yɛ mmaa a wɔdi n'akyire eti no ɔne n'asefoɔ nyinaa mpo yɛ ba New Testament mu no ɔsɛ si so dua sɛ ɔbaa deɛ ma no kwan sɛ Paul kasa ho sɛ Awurade adi kan akasa ansa nti men fa wo pɛ nyɛ nea wo pɛ ɛne nka asafo no mu bɛyɛ nea wo pɛ nyinaa na wokɔpi agyenkwa n'anim a ɛhɔ na wobɛhu sɛ wafom anaa womfom yɛ eti di ne twerɛ no ka no so di so pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛma ɔbaa mpirikyi ɛna ɛma ɔbaa nso nkyerɛkyerɛ ɛnka ɔwɔ adom deɛ ka obɛtumi akyerɛkyerɛ kama nanso sɛ akura ɔmpani nam a ɔnka sɛ ɔkra mɛfa nkɔ sɛ ɔbaa yɛ ade sɛ deɛ ɔwɔ adom akyerɛdeɛ a ɛmaa wɔ hɔ obɛtumi atikyi ne nyɔnko mmaa na nyɛ asafo a Kristo yɛ the head na wama ɔbaa kwan sɛ ɔmɛgyina pulpit so na ɔnkyerɛkyerɛ menim asafo bi wɔ Kurodua mu Hamburg ha a ɔmo ma kwan ma ɔbaa kyikyi do teaching ne yɛ kama but wafeeli wotu mirika wadi first ɛnso no wantu no sɛnea mmara ne si teɛ ɛti yɛmfa first ne abotire no ma wo saa na ɛteɛ ɔyi master no athletic master no bɛka sɛ unfortunately you ran very well you were the first but you didn't run according to the law or according to what you should run. We are sorry, you are not the first. The second person should be the first. No, I can't send your tossumi no. I don't know deacon. Enti we are say so be a bien company, so be casting be, so be bien bibi. No, or the emrato one, sheso be dim ran so pepe, as I see to cry yesro. Aban mra, yesro company mra, yesro busium mra, a chain. Yankopon deɛ ɛnyɛ fɛ dis ade no Nyankopɔn so aka sɛ ɔbaa deɛ ma no kwan ɛma ne nkyerɛkyerɛ ɔbaa deɛ ma no kwan ɛma ne ni bɛrima so ɔbaa bi a ɔbɛyɛ saa no na sɛbi na okuta Jezebel honhom yes nka ne twam sɛbi ɔbaa odi ne kunu so ɛwɔ fie okuta Jezebel honhom because wɔnsuo Nyankopɔn Yesu ne asɔre ne ti na Yesu so ɔmma kwan ɛma ɔbaa megyina hɔ a wo ne hwan and I also will say, your modern word, if you pay me in Wetcham, it yen trahos, I am more by Yashi, yo, would you more by your baby, a chabren of Besson, a brand of Besson, a ye pia wukwa, we wife from my own to mean some way chibu, one will go hair the honor. Or more per aquania,
ɛni tɛtɛ one pɛ sɛ nka ɔmo ba asase so na nka ɔmo abɛsakra na nka ɔmo agyae ɔmo nneɛma funu na ɔmo bɔ na asase so no nso no it is too late. Ti me nua ba a wotie me sɛ wonim koraa no a brɛ wo ho ase na tie deɛ kyerɛ no ka so sɔfo koraa ka sɛ wo maame woyɛ ade ɛnɛ bɛma yɛ nyame asɛm a wo sɛ daabi sɔfo menni ho kwan saa kyerɛ no na ɛka ɔnam ɔsomafo Paul so ɛna ɛka ɛna wo sɔfo nso a wofin sɛ ɔbaa no yɛ ade nti no obi a nka ho hwee no ɔmo ɔbaa no abɛgyina hɔ no wo nso wafo cause wɔanni kyerɛ no nsɛm so Nyankopɔn se osutie ɛyɛ kyɛn afɔrebɔ nti yɛnhwɛ yie hell nti avoid all this hell nti mesrɛ wo ara hell igya no dare tutututu asamado anim abue bagayaa why meda wɔmmere ne ɛwɔ mu no wɔni mmra wo ho so ansa na aka akyi meda wase sɛ wɔayɛ aso na watie me wowɔ ɔbaa meda wase nso wɔayɛ aso na watie me wo bɛrima wo elder wo sɔfo a woda asafo no ano fa asɛm yɛ adwuma na onyame bɛhyira wo ɛwɔ Yesu din mu mede ma no asi patro sutra se abrɛ a yɛhyira so yi onyame nokwafo meda wase sɛ nnɛ nso wafa me mu abɛma yɛ nsɛm a papa ɛwɔ ahoɔden sɛ yie yɛsɛ sɛ ma yɛ ahoɔden ne yɛntumi mfa ni so ne yɛnkae ma yɛnwerɛ mfi yɛn ho nsɔre a ɛte saa no nyinaa no Awurade ma ɔmo ani mmra ɔmo so ne yɛnkɔ tete atempɔn no so sɛdeɛ wonam ɔsomafo Paul so aka no saa nso na nka holiness anaa nsɔre ahodoɔ aka so ka ɔmo ntumi ɛnyɛ saa mɛda wase sɛ obi a watie me biara wahyira no wahyira no ama no aboro so ɛwɔ wo Yesu Kristo Nazaret wo din mu na mebɔ mpaeɛ amen